Asem kesiasio to binafu bia paye swangode nchemrenche mabonyono manipa nyina anim asesa mpa berima kwakura ma merima na esu asemaba mananano matena nkunwa sene siesesegwa asese a na yensa ne dewunti a na emum didudu biribia mansangbuafo na kwasidente katabu a otoso ya bie a no ye omahene wo Apesokubi nene wefura ne ntama ekwa na ekura yi merima wahene ya butu nkungwa yi awrehu abo seba ne se a ne akaye ne nanom a wowonse edo odoma nkoma wufre nnobo a baakofo nno enunti na his Royal Majesty okoji aman esi edu kurama otoso ya bie omahena owo Apesokubi na nanom atena nkungwa abusuapan Kofi Kataboa achiamehene buduba oba pan Abenata nowa nana osafu akwa otoso ya biesa ya kronti hene nana baafo cheye otoso ya biesa ye jase hene nana kwasi apel otoso ya nan nifa hene nana ado onuma otoso ya bien benkum hene nana kwadwo jamfi otoso ya bien twafo hene nana awansa kokuroko otoso ya bien ya donten hene nana ajida dente otoso ya biesa ankobia hene nana kwasi asampon abakoma hene nana kwabena aduam otoso ya biesa chidom hene nana adom brakatu otoso ya biesa bemu hene nana yawo amoa akwamu hene nana asampoma asensema otoso ya bien omahema the Council of Elders Queen Mothers eni twaman aduana abusua ni nyina wowo Apesokubi a yebo won mransi kwabena hwene petekon odoma nkoma kyerema wudi okodwobo afre abrabomu kwabena yeyi no obuomu kwabena odampan ekoko kwabena ahwene petekon twaman kotoko hene derisi omanfu nyina yise ba mo hu kontonkro wie usoro adehye abrempon ahene ne etitetu a ebefa yendehye nana kwasidente Kataboa otoso ya bien a no ye omahene wo Apesokubi nananom atena nkungwa a ya ye ne doti yi awie no efei na mere aduse abusua betena se aye na yipa eda yawoda 9th March kosi kwasida 12th March 2023 ya ewo Apesokubi ahembobua no ba mo wu frɛ no bua obakofo nnowo enti abusua ereto nsa frɛ adofo ene ajanfo nyina efiri tetetetete yento ohene kwa yento obrempon kwa ohene ne hena ohene nana Kataboa kwa ebibire mu hene Apesokubi hene akokono betebete owi abe otweduesa ode saa na epra ne ho nana kwasidente Kataboa otoso ya bien ba mo wo ni wandi ni yo yema wo kwan so kose kose jamri fadue ni amane hunu